etu hwe mu ade aye almost 92 years ebi si krom wa say da yɛde wabɛpiem ɛwɔ Kumase heman ɛwɔ Kwabre ne mpɔtamu a kyerɛ sɛ ɔhempɔn a wodi heman hene yɛfrɛ no sɛ Nana Wiafe Apau abebio sawansa oduru manhyia a yɛbɔ ne mrane sɛ asɛwura na yɛka history abakɔsɛm ɛwɔ Asante ɛde a uyi sɛ heman firi mu a ɛnyɛ yie heman ɛna wɔ museum bi a yɛfrɛ no sɛ Gyamadudu a kyerɛ sɛ ubowura hɔ a ɛkyerɛ Asante abakɔsɛm amammerɛ ne amanneɛ na ɛnɛ nsu kɛse a ɛda ha yɛfrɛ no sɛ asuo amina wɔno ɛna ɛnɛ wɔdi dwumadie kɛseɛ abɔ dwadata ama naanum akɔmfo efrɛ kyikyi no bɛnkyɛyɛ aba abɛhwɛ no bi na wɔnom nso ɛde wɔnom sunsum abɛtae n'akyire kɔmfo a wɔkɔm nsuo yɛfrɛ no Nana Owusu na deɛ nti ɛnɛ adwabɔ no ɛkɔ so nyinaa no ɛbrɛ a ɛyɛ Nana Sawansa ɛbɛtena akonnwa kɛseɛ so no afei ɛna wahu sɛ sabia buru ne nsuo nie na bosom nie na ne kɔmfo nso nie enti wɔntoto amammerɛ ne amanneɛ ase ne deɛ na kyerɛ sɛ nnɛ wɔ so wɔdan nadie ɛde ma hemanman ɛne asanteman ɛne sabina anoma kɔmfo ɛwɔ asanteman mu a ɛka bia wom ɛma ɔmo nyinaa bɛtae n'akyi ama dwumadie no ɛtumi ɛyɛ fɛ enti ɛnɛ wohu nyansapɔ wɔ ha amammerɛ ne amanneɛ deɛ wonim sɛ wokwati a yɛyɛ kokromotie wosan yɛ ho bɔpo a enye yie enti kan yɛ ho ne nyinaa yɛ nkɔ adwabɔ nase ne yɛ nkɔhwɛ Nana Wiafe Apau ababio sawansa ɛna afei ne bosom kɛseɛ asuo amina na dodoɔ na nso bɔ ne mrane sɛ abatafoɔ ewura yɛse ɔhwɛ abatafoɔ so sɛ wutu kwan kɔ ɛha ɛne ntabreta kora na asuo amina ɛnhwɛ sɛ wɔbɛkɔ sɛbe ɔhaw wɔsɛyɛ anaasɛ kɔdaa na ɛne dadwene bi mu sɛ wotena kwantuom kora nso kyɛ a sɛ ɛtie bi ɔbɛso daeɛ ɛde waba fie enti kame ho nyansapɔ yɛn nyinaa yɛn nkɔpiem ɛwɔ adwabɔ kɛseɛ n'ase ne yɛmfa deɛ ɛrekɔ soɔ ɛnso ɛmfa ɛma wo mena wase esu amana de sabe eye yewura na konya eye kontira konya eye fe na efumpani ne ba ana one ne kwa afuom enti afom a wokɔ ana esu amana edabuom ti esu amana ebuom no oda enti ebuom no ana akwa no efumpani ba no okomjo no odo honom ana sika akɔbɔ obuonim ana esu ni tubu ni so badaroma ana no betu kuro anim sana esuo bi edabuom afa efumpani aye ne kontin no afa no ne ba badaroma efumpani ba no a wo ye ne kontin no wono ne ba ana bi ka fa ne kane ansana sebe ene ba che kuro ono ne enipa fa ne kane a ye wura de sebe oba ye ne nkonya kura sebe na eguo no be se be 100 years nya chire obi ampuru da ye wura ana ba batumi ba puru nkunyan oye ona nanum nyina yie sebe entansi enye obi ane timi na nanum yie ba ye wura be ye obi ase da bi me boso mo nkasa na so amena ona hwekwa mu ma me se so adimi nkasa de na nya asanta ma ne
kwan bɛ na fa sɛ bɛ kasa te sɛ yɛde ne to aduro ne yɛ amaneɛ ɛna ewura ɛhwɛ na se da bi bɛyɛ amaneɛ ne ate kɔnfo ano na esu amena timi akasa ɛna ne da yi yɛwura yɛ wate esu amena ano ɛna na esuo atimi akasa nɛ ama yɛwura ni agye tie yɛwura bɛda na se ɛne ɔno a yɛ hu amaneɛ fefese na yɛwura de wase na wi nhyiraw na no mu nhyiraw mu nhyiraw kosa
Boy, we saw yes, some more, just any young one as our proud. And also, once, this was your friends a show, I mean, and I name, what boy, I'm on as I once, and then the dome, I will bet up with your soul. I think I will be down on a drop on your fashion. The warriors are smile, and I say, just one with this war, I can't I pay and I go to Namo, Akoma, Nura, Akaba. I show Amina, Nura, and Asa once. Anna, and Asa once, so Nura, and then Sabi, I show Amina. His son said, Nanabetna, and Penny Adjustment. I pay and an astronaut, or ya, Mamrania, Mania, Edika, and the Achano. And I have seen your friends when he and so catch it. And I at your Juma, a show Aminana, who has said, that's one it is why I did a baba, but then sir, I told me, say, I'm the champion, I can't be in this way. I am in Sasso, which I was saying, we are not your kind of woman, just a Libra and then of Perapo, one with some Mamrania, money of Marshall, what just a Libra, and to one tin and also, Semira, Unti, and I said, me that baby. Na sabi yasini baya de osaye enti asida kesi asida piesie na me show amina me de ma wo sabi e koso e wa ha no amamra ni amane na feba wa santi amamre mu no e ko basa sabi oyempon bi eba sese wa toto eye na bosom ni nsuni asa asia ayana etaboa kama ohimbo no ibibia eyetonte ade emano sede wo so wasraso wasrasase wasrasa bi nsuni asa abosuni asa ade tanachi dia waye no no wono so manenim emu asenta so wie wase bibi dia kire ni wura enti wasembo wo akọ watrase wadana se
a family this year nyina ya santen nsa no adwuma bibia me ye bia ye nhira a wode ahira me ama me so me de bi aso me kromfo so it is ambetna na se me ka amamre ne amane asem na me yi santen ni firi mu a na ma ye boni aye santen ne nyame onhira wona ene wa ma me kɔ ba bia na dom epu behwe me wona wa ma me kɔ ba bia na ye de kyinya asi me so ensuo ntoye kura na ye de kyinya asi me so nyankopɔn onhira mefa akwanya yi so na mada akonfo a mu ba ye nyinara madamase sabi mekaza mi bubodin na nyo bia na metima boni din na emom meda konfo abas ase meda konfo me na ase meda konfo ba so ase nana ba also beta na ase na madana na sewa adumaka ase so ase na konfo sewa adumaka ase odoro so ase na madana na se tutu so ase na se tutu so ase na mewie so a me yonko baako a me mu na che ampaye dwa me da wase pa na badu so me da wase na badu me da wase pa me se me bodi na megba me nwie na ade aye me fe baako eye enkwala na akon afa wo meta wo machi pa meka kire mu se mama ba mu da na sabi nyankopon bo so ni asase wonu na bo nsuo ukọ omubuku ni mu a obo nsuo bronsama mo nsuo bi asubuku ni se nyame bo so ni asase na wiase aye sakasaka na nyankopon de ni sunsum kota nsuo emu eti yanko akafo yenim pa se nyame wo hwe na gise okọ nsuo yenim ba bia nutumi ye den ewo se wo hwe ade we ya ebe ye wonwanwa se obia nsuo befa no se konfo bia na oya kani upa kosirem upa ko ba bia ubehu bosum bebrebe ba hu se oye tano a se nipa ko na tano na kano se ne maame no onya kani ana ne papa no oya kani yanko a kanfo ne nyame ayesa mo hye saa de ne nso pa efize enyo obia ne nya ne saa mama ba mu muda so obi wa akomaka no no o se be fere se mekom akwa se metan dabi nhira kase mamo ewia se me se teteni ade nchini to nipa nipa na de value to nchini so ma nchini timi to nipa eti de owo bia mo wani nya dan enso yesu ye de no de nyame de ma ye no mo ma ya ni nso na mo hye saa de yi nso me hu so ko social media bo hunu na konfuo ni bi wo ho no omo ene omo yonko konfuo no omo toma no omo no omo kansama emfata enya asantesem enya amamre ni amane no sabie hu hia sem bedi di mo atam wo social media so ade ne honhomsem mo ma honhomsem no eni kan na mo twem fi sa anwoma no fi sa emwa yen media mini ba bia ko media ne mo media ne mo metamachi pa obia akombe ba so yado be kwa komtete ye nukrem nya zamu sa wo fa konfo me na so ana konfo bas ana konfo amabubo omudi na ba mema baabi amwatena mema baabi mi amemu asase free mema baabi amwatena ni aboye nsuo ho ban ni amansuo no ho ban a ene nsuo no eseye ye ni bibia ye dia no mum ye ni nsuo ye de efri se medical maka me se Chinese for crowd the chopsticks that so didi what na nka didi anka no wato akone me de me kuta me nananum diem e che se me wodi me tu Peter emfata me wodi me tu Henry emfata me sawansa na fata me media no ena nwoma mu na anyina mani agia kire se enye obi a nenya ansa medi akonya afi na me ko 10 years akabe na otwe mienu ni manya 10 years e wa akonya so me bedi akonya na me kuroi ada 100 years ayempunu ohini bia akonya
me kitikiti ya meti yi manim na so metum odu ampa me kan ni nyina bo mu ye sa yi me wie so konfo a wo wu ya konfo wusu e ba yi ni afa no kwamena na kwamena wo nyini bo akokura poso akonka no no be 30 years etu hwe mu ade aye almost 92 years ebi si krum ase da kitikiti ya meti ya mi anu masa aye sa ade we me se megina wa ma mamre ni amane ni asante megina wa akokode ama asante efi se ya dwuma o se aye no ni kwase amanwoma ni bitikam emire bi beba enkola atwa mu a atwa me ho ahia nyina ye bobbo mi di wo krum mu aka asem a che se me se me ma aheman afa ne ntuma pafra mama kwa bere afa ne ntuma pafra na mama amamra ni amane asoso agina ho amayen fisi eni ba bia akọ me da obi ase sanka mo hwe mo musu ye na mo hunu se nyame wo bo mo se mo ne saso mo ye nyame me da mas
no mu yi ana meka sɛ esi obi anya so ɔfo na so mfam yɛ na ima hene ɔbaayɛ ɛmfie dumuni madaroma na ima ne sɛ ɔbɛ ne boso ɛyɛ amana ne na kasa ɔbɛte so ntimi kasa na ɔsɛ daabi ebi kɔ sɛ basa ɛsɛ ɛte amana no mmea na ne boso no no mehwɛ kwan a nafa so a mɛtena no yɛtena ase ɛhyehyɛ da ne nyinaa ɛnɛ nnwuma ne nnɛ ɛda no soyɛ adaroma yɛwura wahwɛ nea ɛte bosom na no na sɛ na yɛbɔdwa kɛseɛ na yɛda bosom no adi na obiaa hunu bie sɛde na ayima hene wɔtumi yɛ nie adaroma na ayima hene sɛ bosom yi ɔno ana ne dea ɛnso na yɛsɛ bɔdwa ayi bosom no akyerɛ ma obiaa hu bi a wɔntumi ma saa kwa ɛyɛ deɛ nyame a ɔkyerɛ sɛde yɛbɛfofutɔ na yɛde bosom no nti na ayima hene sɛ ɔkɔpa ne bayerɛ kɛntɛn ma wɔda wɔmɛburu ɔkuta ne nsuo adaka mmiɛnsa wɔda wɔma ɔkuta ne dɔkɔdɔkɔ adaka nsia ɔne ɔsɛ ɔkuta ne kosua sɛ ɛtɔ ne abufu a kosua bɛka ho kosua kreti mmiɛnsa yɛwura bi a ɔwie ɔsɛ ɛyɛ dan a yɛbɛgu nsa ɔkuta ne srap 20 mmienu ɔsɛ ɔkuta ne wine 20 mmiɛnsa ɔsɛ kuta ne whisky srada ɛde to so yɛwɛwie wɔyɛwie ɔsi dade a no akyina ɛdeɛ yɛsɛ bɛtwa dwan ɛde adwa bosom no yɛma ne tɔ a bɛtwa dwan ayɛ amanneɛ bi a ɛwɔ biara ɔsɛ ade ne dwampa a ɔtua bi a ɔde ata akyire yɛwura se daabi sɛ biribiara sika ne ɛde yɛ biribiara yɛ sika ɔsɛ kuta ne nsɛm sika sɛbe 60 million 10 million nko ansia ɛka na ayima hene kɔ yɛ nyinaa akyi ɔsa de sika paa de ato so sɛ ade fɛɛfɛ a sɛbe na ayima hene ayɛ sɛ ne bosom ba ɛkyerɛ so watumi akasa ama no ɛno ɔda a ɔbɛda sɛ sɛbe na ɔno a na ayɛ kɔmfoɔ yɛ biribiaa ɛnnɛ ne bosom tumi kasa saa nneɛma wɔ nyinaa wɔsɛ mfama ɛso amana na nyame adom ɔkyina na ma ne ɛwɔ biaa na yɛnyɛ yɛmfa nte kwam yɛwura daase aburu daase agama ɛyɛ daase obi nyina sɛ bia nkɔbɔ bi nso ɔnya da ɔpea o
ewura kɔn ahene ya wɔn ho ba no baako bɛ nso a yɛbɛyɛ dɛ ɛso na ɛsɛ ba no ɛso bena na ɛsɛ ba no ɔsɛ kɛtɛni yɛ no aso amani akɔ aso ɛso bena na ɛsɛ ba no ɔsɛ amani aba ɔsɛ abɛdi mu ase ɔsɛ abɛdi mu ase. Somebody
aha na brema kwan na yɛde mo asie ne yɛde ho ama ne asa bɛbɔ medin di asonaba Kofi Mensa Abrampa seda PSC nkɔma me team so ɔma yɛ adwuma no nyinaa yɛbɛhyia
preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame